Odi na me na afro no. It's a team bomb sem ni na wada na die. Ye na me tro no no ye. Ohunu e chiri na ohunu na nim. Ye adane sunsumu ni mu ei. Odi ya fo no die sika fo. Aye odi fo. Kanina dawa owenhyewa komedanie wanyame afrawo wanyame esrawo ye baba gideon ye sanka wa mayesra ba mu akatamfo omo memne yanim no so anka yanim guase efefa santoma ye baba wuje yan fo de sikafo wodi awon sane kwam enyame na afrawo wodi wati na wadi ehinta wadi hunufo yeko dedi gidio grate nyame be komawo dedi gidio grate nyame be komawo aya yeko dedi abase modi nyame be komawo dedi gidio grate nyame be komawo my phone away my never
Nia and Anumray, want to say me in the war prophet, you know, for you never more do with your time to Jago. The mistress and career when you put one more and see we watching. Everybody phone see baby a column, when you pub money for Babon, some sucusat in a mania, better than what Jam will be travel and would open tons of fancy and the bush of form. Was should have Pradan granted the Chimubu at Tomfina and Shefom, and Nana Jimmy Yim Piacy and Sui and Su Cree. A dear beer of money for not a cheratonso. The wine who you pub money for hinted the any pan yet, hinted the children. I would do it. I will you will be tea some like canoa sail was should up and granted the Chimubu and Shefom, a running cheer what Tomfina cap, a mania woofy, a mania woofum. Or how a woofum, Yadia woofum say free nipan, and none of you running to a town for wood at watching. And then Papa chose the nipati. Aye. Ebianu wani ma ho so. Wo bia be hu no be ne papa. Wani ma ho so ene me ba be kire so di nipati, nipa nye. Ene ye title ne fa agbeto menyo. Nipa nye. Enti te so usuro nipa. Suro de wo be ho. Na wasama intimi nya wo bone woni pa na woni na mo no woni ni bedi won samone maami ene Yesu Kristo kurampo no emra wo pam Adam and Eve firi tu wonum wo soma abofo mienu om kita nse kan begina gate na no because ohunu se nipa nye enti odoi suro nipa wache ene me be ma wani ada ho ama wo suro nipa wo suro de wo ben wo e bia wani ma ho so ene obi a wonama wo ye mobo no ye mobo ma mo bi ho no mo wo ye curse nyamya curse no so ko hunu ne mobo se wo boa na wa bra bo nsi wo yie da na mi esuro nipa ne nipa nye suro nipa papa enemi be mo wani ada wo pa suro nipa mesi Yesu Kristo wo pam Adam no mu firi edi nturo mu ho no wo soma abofo mu kitankara nte ko gina gate nam no because wo hunu se nipa nye obi abama na wura wo dem obi ano de ni wura wo dem wonim se de nipa tie wonya hunu nipa suban so ho ma me woni na ho na obi anku ansa na wanka se mi hunu yanka na susu na ye den me ye ka mi hunu yanka na susu na ka kire ma woni na ho ne nipa nye especially o man Ghana mu aye wo no ade aye yiye ne yese no ade aye yiye no ene o man Ghana yese woni na ho ne twitwa won nsem so wonwura damfo obeka mesi ma me enipa aba no wo munyew woni we kasa no wo record because woni mu sento kwa beba won tema ma ne de audio ababo ntin ntim woni na ho so yes ye wu dware ano aka chen be yi mi sem na ma me woni na wo enipa nyew suro nipa watching na wonnim se die nipa esu no mo ban ye den yete ebia wani ma ho so anwumre me be mo wani aba ho so so betimi ahwe wo ho so yie no ahwe wo nafofuo mu ye obia wo do ho bebo no ba bia ye mfire wo bia na ugina ho bi ma me mo woni na wate na ye tete abete ne cha no enipa nye na bi se watamfo a wayi nanim se watime de menim no na de one ne kwaso de one ne sere dia wudidi ya wo bedi bie dia ne ho kire wo abache besia wo ho no ma me mu woni na ho ate ne nipa nye me ka kire wo enipa ya ba no ye nye correct se nipa papa ye den asa se ya to nipa bonefo nko a ye nse no ye mfo bi nko a ye nko se no ye nko hihye adwuma ema obi wo ho no ma wa bie Facebook ni nwuma no ya ye se wo ba sika no akotwa obi mpowa ma me wo ba akotwa obi a ye nka no wo ba chie obi a wo so apetishi pa ai gedi a chire wo hwia ye den aguguso yema yeni na ho enipa nyew suro nipa wate ne wo mo po information anadwumi bisa sa hwan na do ho nsem koma nyame na hwan so no do ho nsem koma wufia abayifo ma wani na ho me so ba so ahye video yi wate obi wo nani ma na ho so obi wo nani ma na ho so wo bie ni dan ya no de obi akowuram wo bie ni da obi wo ye barlock obi wo ye curse won do ho kobona ade papa ma won chen ta me ka kira wo bi ho no oye barlock won do ho kobona na won ne ma ye den sei enti woni na ho
obu ade a wo be kasa papa che no ne ma sei ma woni na ho enipa nyew wonya hunu nipa so wo hunu nsa de nipa tie nipa su no mo ban tie ye fro bibi agbeto menyo onipa nye aye suro nipa wachen onipa enne na wo ma ni bidie enu nti wo kai wo no da wonya bi ma no wo be yi wa ma won kai papa ya wa yama hwe wo hunu obi no ye mobo a Uno bi no akwa so okoto okọ no nsuo ejina nkwa nche insire sika ma me hwenim yenu ebia ne boni a waye wo bi ene nyame afa so atwa de ka ede ne ma boni egu ne so enu ti ne wo bre no wo si wonim Father Christmas baby abeduru bia no Christmas ya manfo mo woni na wate wo bi wo hokwa pa ye ne papa wo bi wo hokwa pa ye nsa nsuo ma ne nom because na beda ne kesa bre ho enti mo woni na ho enipa nye enu obi a wakwa no so okoto a wokọ no nsuo ejira kwancha ye sire sika na ye papa ebi no mo ye bayifo ebi no mo ye tumi enti mo woni na ho wada ne Madam Christmas biane na ehye wonum kurampa na wuye manipa wa hwe shebirem titim nam ne kase ye kwa bisa wo kwa bisa ko bisa ne shebirem wo ko hwa de da nanim maame woni aboafo emu obi no obi ani wo beboa wo meka the secret akira wo woni aboafo emu obi no obi ani wo beboa ma woni na ho enipa nye enipa ya ba no sese nipa papafo asa ato nipa bonefo na bayifuo nko ayense ne nko apese menkumunya enkonkonsa wono na ma no wo hwe ne mam no wo sew wono na ma no wo ni di nkomo no wo record because onim se kinya ne kno ba ye wade ye ya wo ba kokodo odi ba bonten ma me sore wate pani amadware wo bi disia no so de ahia no wo to no so wo yina sia hwefo mesi ba bia ye keka kono wo hwa ye ntena saati su bi ma woni na ho be wo ho protect wo ho na se nipa bonefo nko an ye no mo nam hwe nyame kora mpo no osuro nipa nyame a wo bo ni nipa no wo osuro nipa nyame a wo bo ni nipa me pa cho fa me ko Genesis 6 Genesis 6 nyame obo ni nipa no wo osuro nipa enti no bam Adam and Eve free throne mu no wo so ma abofo mo kita akofna o kita nkranta mienu ebe gina gate na no because wo mu no si nipa nye e bia oni wa na o ma wiwo mo ho abehim enti abofo ni megina wo no nipa na e ba wo dade na wo ne ye ma me pani amadware so do obi ye na dwesa edwa sunsun bi wo ho edwa na do mo fra sunsun no mo tia wo so mo beda so no ho na mu nyina yo bogo se bogo mo ni na ho wache na gbeto menwofo no yesi ye no neti ni papa ye no mo na mu nyina o masa ese ni pabonefo na bayifo nko na nibrefo nko na aka ye wo wiase enti the moment I want protect ho amo ho ban no ahoto efe na hoto wuti wiase wunya bita amen kan kira wo enne oni nwo bi hunu ti ni nwi akọ ha wo mu a instead of see what share ma woni na wo no atwe video no video no wo de kwato abonten ma woni na wo de kwato abonten akoji nim dano yakọchiri amanfo wo Germany no obi Ghana ni ankasa kwakora anya kwakora fo nyina ne wonya nso kwakora ne bi wo mo agimi kwakora ne bi wo hono mo a wo mo agimi ya bechi wonya no de video ato on so ene wo video no so ewiase afa na nyina mehwe ma me mo woni na ho wache enipa nyew wo ye papa ya no ahweni onipa bi e woni nka ye entodwe ne kwaba mani me ka no kwara kira wo obu a papa ya wa ye ntine ne awie usei me ka kira wo obu a wo papa ya wa ye eni ne ne awie usei awie wo samu akona ta wo disi ho no wo papa ya wa ye ntino ana awie wo samu akona ta obema bia ba wa kwama ba koka obema bia ba wa kwama de papa bia ba wa kwama ba koka no du nya pade ejijija nkwasiafo Bible say ye wo Yesu Kristo na nyansafo miensa ne kosa na wankase jimifo wankase nkwasiafo emfa kwasia nyonko ne ma no obesode yetia wo wonipa bi e woni nka ye biara no ma me so nhwe ni yie wate na wonya de papa bi anya dan ema wo ma woni na wo ne nipa aba no wo mo ye frakadam wudi agro de 6 beda na wo 9 ma me kan kire wo enipa aba no eni brenti wo ba kogigi bayiye ni tumi eni brenti no o ma kogigi bayiye eni tumi wo mo nam no mo chin wo petumi a wo de ba ba sew wo petumi o de be gu ani mu ase wo petumi o de ba ba wa de sunsun mu woni na ho wati ne nipa nye anya nsem nyina no be ka kire nipa ho your Bible say your secret is your power. That's it.
o security no eno na utumi na kita wo no o security no eno na utumi na kita wo no wa man Ghana ye kopo ye kasa krampo ye mpeka wa man Ghana ye kasa krampo ye no chini nyame emma kantu bia ne language obeka so what you say and obi come the fa no fere obi ka twi ya no twi ka sa no fere nyame die nte nyame ma ye language ne say we say ye nya secret so ye kasa fofram e bia brochire for mo nti ye kasa na o mo kan because to ko Germany for mo kan Dutch mako bi ni tetete bulafo wo honom so what you say wo ko Spain o mo kan Spanish mako bi ni tetete bulafo wo honom e chime ene ha de ya no wo hye ehwehwanimu ni bayi nti no ehwehwanimu ni bayi nti wo sia Ghana ni no kan ko kasa hi darling floko untu ko mo kasa ukrom kaso ebi no ti Ghana ko wo mko ehwehwanimu ene aburo ni bayi nti no ma wani na wo na nipa aba na nipa nya wache me drum mire bia wonsu awo no wakasa sore ne kosa ni hanchew ema ni hanchew ema kwadworo nchew ma wani na ho wadi yodium ni wakum ni wasai wabrabo mwoni na ho wache enu obia no beji na di wache enjiji nipa ni wurofurofo sa ni nipa aba no ka hu se nipa papasa akanko siafo nko a eni ejimifo na bayifo edra na da no de udin nam wono ne nam ne so bi hu no obisa wase ya no wasew poto na so oba no abesere ayede a kire wo suro nipa wache suro nipa enipa nya Ghana fo mu tu kwan mu do mu beyiye ne ko omu do mu ni bire ne ko wo mu do mu beyiye no omu do mu ni bire ne ko wo mu beyiye no mu ni bire no mu konkonsa no maza no mu ntro no wo mu tu kwan mu fanya ho wo mu di nyina ya dai eko wo nipa obeboa no no be sori atia no wo nipa obeboa no wo no de ni beyiye fo ne be sori atia no Ghana fo mere wata wo mu tu kwan no mu do mu beyiye so mu dressing bag no mu de tu kwan no mu da ko ese o mo ma Yesu mo jabe kekamu nyina mu anim no sura pada nkante bi akire ma me ba bia wiase na duru no so wani a mo be wo se yaduru ani bire wiase yaduru wo tsan wiase ho ne yaduru sesei enti ma wani nya dan na ho yetete abete ne cha no wo nipa ensresre nkyira na wate na nipa nye ene mpanifu abanyina ya torofo wamo kano kware empenifu oba woni chiri so dwom anyansa bako se dwom no nyase nyanya dwom no jaka dwom de ya chiri nyansa no betufo ni bayesem penifu abajimi nkwa dwom no ti so kwala ko bodi nyansa sene wo the experience is the best teacher, and every great motivator have a story to tell. Ma woni na ho watching obi tu fo na ya no afa enya no dia to baby nyaso oya panin no no afa ne saa because mpanifo bi won you say ye wo banyansafo ni panin kwase ate ho ma woni na ho enipa aba no wo nye wodi agro wo be du bone wodi agro wo be se wa brabo wodi agro ade kita wo no wo be mena firi wonsa wo akontuma woni na ho ba bia Ghana fo won ntan kokoko ho enididi wa agro ho ne Ghana fo no wo nye konkonsa entro obewu se woni krata no akochuku chukument na tete ni onipa oni krata o ma mi obi kwa brochi no krata nkita no yemma yeni na ho adwuma wo ya no eyo obi ya wo fiefo na yo mo ya abrafo no bebre o mo ya baifo unim abrafo no wo mu nyina wo society abrafo no bebre ya baifo enti ohunu se wo ye spiritual person pe no o town asori etia wo wo se bia wadware akwankyere pe ne ukwadwom ho no asori etia wo fa ha wo senga wo fa wo senga wo de wo spirit ne torment no ade na wo ho na torment no abrofo ni bebre ya bayifu wo huru maka arish ko domini o mu nyina ya bayifu bebre wo mo dare bebre wo mu nyina ya bayifu so ti ase wo mu nyina ya bayifu enti the moment a wo be dware sunsum ne ma no wo huru ne pe na ejebi yadan wo no ejebi yadan na ejebi yadan na ejebi hye no afi no de otan abeto so bon ho mpaye ne pe banchi nwura fa sho mpabuam ne fa kwadwuma mu ho ne ka kire awurade se wontutu na senhwe fom
wunya banchi nwura 7 petals ni bia no de ahye wo mpabuam no aka che wade hye wurade adwuma ya meye wo se ensa nya adwuma ma obi onidi de opese ma no aduane bɔ me wade bubu ne hwe fam amen tutu no other banchi dua no e te say spinal cord say de nyame ye banchi dua no sa no wahye te say spinal cord wo ye chi ya ho odi nyina ekita yen ye ho nsuo nyina dam e fa ye spinal cord enti ma me wo de banchi nwura ne be hye ompapo no de akwadwuma mu ho no de akofisi no so se waben so wo ma gani a nyame so ye akwe ala ti yemma ye ninya den na ho because nipa aba no wo mo nye kan ye nkwa ye ya kinka se medical na fi Mika chapter 7 ati fi asem o se ni papa nọọsụ wase ni papa ba nya den nọọsụ wo mo nọọsụ nti mo ni na ho eni obi a no be ka na ben ho ni obi a no ye mobo saa o ma mi e wo ko kire wo bi adwuma ne wa mi yiwadi wa mi yiwadi afiri adwuma nim se ono no ye adwuma no mo woni na ho wache your secret is your power baby wunya wasum dua to bia ko kire nipa ho your secret is your power that's it wudi ukunu ko kire wadamfo ya na ukunu wonfi mu bio wonhwe wani mu bio wakotia ka wadamfo ne so ebi no mo ya jijikunu mo woni na ho wache ne nipa aba no me se omo nyina ya bayifu maako bi ne ya papa to ti ase abayifu nko a eni bra enye bayi nko no nipa wotuo wo yo ni bra wo yo bayifu woni bra de wo yo bayifu so di ase wani bere ade a wo yo bayifuo wodi obi kwa duro so wo ye bayifuo so di ase enya bayifuo nko no nipa a wo ye den wotu ma woni na ho woni bere ni bia ye bayifuo enkofo ni bere ni adamfo no wo try wo bekun ma woni na wo wachi ni nipa nye enipa wonya hunu nipa so Mika si eni papa ya den nọọsụ wasi ni papa nya den enti mo woni na ho Bible say ni papa nya den nọọsụ ni papa bra wo bre ni na wo be koma no bi hyekire ayada bia beka se wo hunu ba bia yade ni firi a wo be de yasa so hunu ba bia yade ni firi efiri fie efiri he ana ansa no hunu asa so dia se so hunu ba bia yade ni yaden efiri ansa no be say wa yeden watimi ayeden asa na niam timi ayeden akoyi amawo we bisa o shebirem wo ko hwe o shebirem wuni ma dia wudi firi wiase baaye ane titifo no so mo ko bisa ekobisa maami e ko bisa o shebirem wote ne nipa wo ho nipa nye dada bia do dware wo ene wa hawo ehini etwa wa firi mato ye gata bi wo wachiro ne de wa firi makotum wo beda so na obi ne wo dasa to dia se to dia se aya da bia me ma woni nya den enna ho ma woni nya den enna ho to dia se obi onom a wo ma nani na ho nom ne mranti biem na obi akoda wafuom enwuram wonum si the moment wonu obi da wonwuram ai bia waso due mu no due kitatumi ne saa de na be ware ne di wachi no aye wabra bo bush and forest atimota forest kumo no nam na osoniema wo te ka mu kuro mpona na osoniema enkuro besie wo koya na wasanya ba wo brad wo chinchin na to so na ankoyie wo de abrabo saa no di ko wom me mo ni na wo shebre safo ni na wurade aya niema ni bi wo honom a yemfa ya dwen ko saa niema no so ekotia yen mesa ya den ekutia yen eniema bi wo yemfa yen saade yemfa enkoko saade no so obalo no obi akoda wo nwuram no obi akoda wo brodiem the moment ya obeya saade no edane tumi ebebo wo niema papa ya dan etugu ma de papa bia ma wo nchen to te ase ti ma wani na ho bre na wo bre ni nyina efidi efiri nipa na fie yesi efie abesia adwade nsuo be do so se de krompa ma me dwonso frem ate efie unnim fie so am aya me hu osofo bia o se ne ko wunchi ko adia papa be no wunchi
Hey, was so for your Cassania, Kowinchi, Kogunsan, or your bayfo. May catch them what you're paying for. To be I often be brave, can afford to be brave. Bebre bayfo, may catch you playing. Kowinchi, quiet then. Abraham Chins and Wussi and Paddle. Was Abraham, Namisha, look at the free what you fear. What then ba Isaac ko fie honum what Abraham akola ba ko de ba Isaac ko fie honum o ko Abraham man won se hwe hwe de wan fa me ban anko mi fie honum mi wi am kenkan a kire wo nipa e fie wa nko wate ko ye den wo bu a to ka kire tu na kura ase o de ko yie won be mimini sa obi onya sika ade ni ko bubu abusi afie si wo be dane apache efia omo komu bayem efia omo komu baye wo na okoye ni yie ehe fa sa no mo nko kam odai ma woni na wo ye bibi abisa wate na wo meni wuru tutu kwanya wo ma amisa ekoda ne wo wuo koda ne wo haw na mane ma wo ewiase ne na hokwa ewiase no ewo wura ena hokwa na boneyefo doso sene nipa papa me sha boneyefo doso sene nipa papa ewiase ne na hokwa wo sene nipa papa no masa me de me so masa because you see nipa obehia wom nipa bonefo wan hia bayifo obehia nipa bonefo na konko nsania na na braba nia na wodwamani se nkrofo na na yehihon wa brabom so the ase do de ne ho ba be batawo ni wonye ne mu gidie no wia wa sel sa nkrofo na wo bepa bibie di ye from ntege wurege wodi wia wode ne nsam mienu didi wia wakodanya yegu so wo be ma ne nche no wi odi mako sira wanim woni na ho wache ni papa wo masa ato ni pabonefo nko a ene ya ne wo nam wiase ni papa ni ba bia o misi Yesu Kristo wo pam Adam and Eve every true ni mo no wo tu abofo mu kita dade begina gate na no because onim se ni pa wo ye be ma bra Miso ye be ma sabra because upon Adam and Eve every true nim was ma abofo mu kita dade begina gate na no nti wo do mu oni na ho ya me ko bonim se ni pa nye sa to dia tie obi ara no na wura bedroom obi ara no na wura dem obi bedroom you are always naked there wo no ni pa wo nye ko ho be ya wabra bo naked mu oni na ho wache mu oni na ho edidi wo bedroom no bi ansel mu oni na woni pa aba no wo mo ye fucking wo mo san ye dangerous culturesin kan ye nko Mika 7 verse 2 anu na tifias wo sini papa no so wo sini papa ayire free asase so sa ahumabro ni nipa mu biem wo se humabro anya dan ni nipa mu biem wo se humabro anya dan ni nipa mu biem wo se humabro ni ne wo nipa ye ni nua bone ama me wo ne yamo nhihye no wo kai si papa ita aduane ma mi diye ma mi kro bo be fa mi fire kura ase me na ase proper me nenti apapa se wo da nchem honam ko dia se ye aya bobi onimu nkaye won kai se papa mami twaduane mami diye mami kurapo mi nibi mpo no a me ko ne ho aya da bia me ka obi bia da obeta duane ma wadi no yeyi nyame firi wa wonyankopon no wate aya munya boni aye no boni aye kai da bi wonu odamfo nya ntokwa papa ya waya ma de wonka papa ya waya ma de wonka ma woni na wo enipa nyo agbeto menwofo no wo mu wo kurom osini papa ai wo bua no no akasa esewo wo bua no no akasa esewo okofa wo fure kura se wanimu si yi etetire kabansa wanimu ye dobri si aka me last cha wureke ene de wa sheku ene de wo do nantina papa na ahye canvas ntu be sori etia no yesa koa wo hoi won sini wo wura emina hegaye na dwese wo sori etia Abraham no and Sarah no what can it say hey anya de ko Abraham ne me ada won mi kita ne ba won na wo e chanye de ko me twa Jordan Bible say ne hega wo ye Misrim ni na ko Misrim so twa Jordan wo dru Jordan ne ho no bofo ne ka chete go back to your servant ko na ko wo hwe won sin wo wura da be to ti ase so ni pa wate eni pa nye to anu protect ho me nana the class provisions is better than cures provisions no yes ni cures enti ma woni na ho protect ho woni jata ne tia abena bi nya no hyedade ya taare eni pa nyewu
enya wo nsem nyina no be ka kire wo nyonko no wate ensem ni bi wa pause twi break break kan yanko wose ni papa ayire free asase so sa ahumabro ni nipa mu wose ahumabro anya dan ni nipa mu da bi o wo nyina tete moja wo nyina tete moja osunsum won nuanom fidie wo sunsum ni nuanom fidie wa menam obi sum fidie sa na wonim wo bi sum fidie na wonya dan wonim me so bi ya dan sum fidie me so bi ya dan obi sum fidie na wonim ma me ebe yiu wo bi sum fidie wo de mo de record ya beto ate wo wura wo to wana chaw se kre wo wura wo be ma wana chaw se kre ti ma wani na ho enipa nye wo sum fidie oba no ka obi hu nsem ma se wo sum fidie wo te o tie wanu mo asem no akoka hwe wo me ma na o ma ya jere ne pe me na aya suro wom aboy dem na se me ma na ya suro wom hu me ma na o ma ya jere na Oma pa boy ato mo wo ma ya suro wate na wo di agoro e be ka dross sa di agoro be saw kan ne ngo so sunsum won nua no mu fidie sa won sa gubone so wo so mo nsa gubone so se enye yie so wo nsa gu o mo bone ne so ogusu ye enye yie ese ne bone ne enye yie wada wada ne wodi di ada enye fie de wodi di ada ukwa brother da ukwa no ma pete sia bada so na Friday ya china ukwa bua didi ukwa djuma wa brother u bua topa wodi ne nsa gu ne bone ne so ese ne bone na yare na watama wo no yare ne nye yie djama na watama wo no enye yie corona watama wo no wodi ne nsa gu so se enye yie enti ma wani na ho wate ah ma mi yesi di ogu so mere ya wo ya wa ho me na ho beto wo jina ho beto ma mi nyina ho dabi e do na to niam mama wo wo si set no so kendo na wo jare niam me so no ya dai wo jare niam aya da bia be kawe sa de wen ya de sakoma yare ene sa de we so no wo bi bodam etimi sa ne yare ene sa de otimi twuro bi di nto wo chichiri to gem bo ne dam on te se nipa dwen sa se ne tie te se nipa eyedua o eyedua te se nipa dwen otimi chichiri da homa black chichiri to gem bo ne dam what obe hawo what obe tie so to ma won sanka de wo ma me shodo wachi nipa aba nipa papa sa ato nipa banefo abayifo enkonkonsafo wo me so konkonsa ni bia ye bayifo obi e nani bia de bia ye bayifo wo hu si wodi nkoma no ne mantua obayifo bia no hye charity ne nine da yi charity ne enchen to dia se wo be hu ne hu sakatu won abayifo to so bebre mpa dressing abayifo bebre mpa dressing da bia no aye sakatu de wo yie no aya da bia meka abayifo na pete chigongo na wo abusham no mo mpa wo mo apete chigongo no mo mpa wo akobensafo no ma se wo ma wie wo a wabobra no wo a wusi dan no wo watimi akobru chire no wo no betu abrotwa mo ba hoda mesi wotimi du beja sunsum no yetimi du obi ja se no se ni mame onipa so masin se no dini djuma ma ton no to se sakwensia obi ye koton obi a wo se sakwensia 7 sunsum no mo de no mo de akoma tumi no ma ton onipa ya ma ton ne yare na mounti se no yade no miamu fani ko wuom no wia yade no chichiri ehu obi ho no ma o ma to yare na ma wo no ma chichiri ehu aka ho enti obo chichire hu omna to yade na so a o to hu so hu dodo wa ni be wu sa na bayifu o mote unma bayifu o tere kesu ahu abayifu o so on se gubone so wo mo se wo mo nse gubone so se ade na wo ye na ye na o kristo ni wo mo mpa ya se my pastor say my pastor no say wo bu atopa so etua tight wa wie so ahu unya nwie ye ma woni na ho wate enipa nye
enipa wo hoi enipa nye ma wani nya dan na ho aboso mo nse gubone so eso mo bone ne nya dan enye yie ma won hwia o timi ko to ya de 20 pesos now the billions sa o mo wia no ma to ehu ato yare no so to hu to yare no so ma mo ha ka wa na adena bo na o kra bie sana bayifo mu nyuma ti ha wo moye no no ma woni na ho na yetete abetie no ene cha no enipa nye ka de enko wo si won sa gubani so enye yie osafo hini bisa biribi no temuafo paketua no nipa kese ka ne kra ho bone ho se de obom nyune no wo si wo mu nipa to sabrema wo mu tie force ne nkasa ban wa remfo da no wa so twe no weba eno na won sakasaka ye bedru wo si monje adamfo oni wo se nya dan monje adamfo oni ma mie wo se ye ma ye nje adamfo nya dan eni wo se ye nje adamfo oni o tom adai do bia no be chinadi tu ho asra nipa saa o da bia no ho fofa nipa won ku atena ase na won ku atena be ye nyame ti ase mo amonkwa obi wa damfo fi na brabo ma odwen se o ma brabo si mane nkwa na brabo wo si abrabo kwan so a wo be hie nipa bebere mane nkwa wate mane mfamfiri wani so nkwa mane fa ni beye na djama ni famfiri wani so nkwa ne kuro no ni famfiri wani so nkwa na zan mane famfiri wani so nkwa wate na ni bria no mane famfiri wani so nkwa obi wa no wonam a de papa ba wa brabo mu pene ya papa besi obi wo ha wono nam a dade papa beba wa brabo mu na ye ne ya ohum se wo koso na ye ne ya se nipa no suro no na wonye oka gbeto manyofo no ma wulolotofo no oka wo mo ho ma woni na ho wate ma woni nya danya na ho na ye tete ya betie no ane cha no wono ne na na o sew Todi asie edu asore dade ya no na be eko ya pompe no no akate yenko no habitation mo ni na o na damfo bi ho no a wo ye nyonko bone ye from broscotus osemonja damfo ni momfa mo ho nto oyonko so oba da okukumu na ho na wenwa no wo se wo ba wo da okukumu wa ba no da okukumu na wo mie ni nufu dwe no wo se wo no ne wenwa no wabana wunum ni nufu si fini bottle no wabana wunum ni nufu se fini bottle no wose wono anywhere wano na wan sha obeda no Delilah sa todi atie wabana wunum nufu dwe no wono ne wen wano obeda no Delilah ma wani na ho misi ma wani na ho nipa nyew woso wabana wunum ne nufu se yayi enkwala fini bottle no wonno ne bible se nwen wano e wo saade ne ho de wan hwe yi a obisa Samson ayakobisa Samson yetutu nani atopanti yetutu nani ye den eguye baya bompa ye fa dwaman ho na dwaman no waya se na yo no eto onya den intimi ntwa kakra kane enko o se no baba ni bu na aja o sansani o baba so witia ne na asew so witia na asew onipa fiefo ye na tamfo o se asew unya asew record fo ni bia ene akontommirefo ni nteke wure gasew ne ma wo ho ntawo ana dwomu no yere onu aba ne da ho no nu asew be bu atipa wo mo ntam wo abeda mfinimfini asew record nteke wure gefo no ede na ekoso ede na wuku na ede na esi wa abrabom wo mo ye from ntege wurege todi atie ye from ntege wurege o ka chaskin do was letumbi ta ankrofo no asofo no ye from chaskin do was letumbi wudu omachi hwe asofo bi wo ha wo ko wale me da wo ma onya ho to
wodomu ye wo bayi ndie no abetsena wale ni mu no obonne matugu wansebe ma na dwuma no atoyare ama no aya suro asew no wate wo se ansew no ni suro wam wonya ansew no mu bia wo munye papa na wo ma me se wo ti anye yie krompa no wa ware berima no anaso wa ware oba no wo ne ba beda pe no kwakudo nsure light off na da ni nkuruma wa dum no se twim de Ghana ye mama light off kan ne enko ya twaso wa Psalm 41 ase ho no mama baby se wa antini yie mama baby wo se wa antini yie ntino ya ene maame Gloria gift odno no se wa anti ho ne yie ntino kan ho ne ma no asia wa no se no obabanyi bu na agya osansa ni obaba asowitia ne na sa na asew sowitia na asew wase asew ye dan asowitia na asew record fo no hwe efiewura udi agoro beda wo betu anajo fiewura fo no efiewura fo na asew fo no sa wa ba ya wa nko mana na taya sa so ma no aso ma na de suro mu hwe oba ne kaba nsa te sei ne kaba nsa te sei tata tai asofo wo ba ne kaba nsa te sei tata tai ndi oba adwuma wonim wo adwuma wa hyedwuma se no de ba ene wo ba mo akwadwuma gya no no nkwa wo fie no atati tum ne ma no obiebie mo wadru no obom search aso record fo no wo masuro wo wodi agro be mo ada kan yanko si ase wo be so wetia na ase wo onipa fiefo be ye ne tamfo sa wo so onipa fiefo be ye wo tamfo enti wo nuanom ko ba ya hwomu yie watene binom nye Joseph ni nuanom so de tia no wo wani monyam aye be ton wo nua bitimi ko ton ma honhom me se bayie ade wo tini din o se bayie wa bayie nseguboni so sanye yie nseguboni so ukti edi bayie wo so no wo bayie na ne nseguboni so sanye den enye yie che mo wani na ho ati odo mo wani na ho ati ye ka no ebia debi wo be kai me ne soso na minni ho wo be ka so difo bi sore ya na efe ne war prophet abena bi nya no kase me mama ni na ho ni mama mani an na ho mama obi anani an na ho ntene ne o ya dedem obi ani ama ne ho so no wonya ade no de kosi ebusuya fie wonya ade no de kosi ebusuya fie da bia no watu kwan ne wo shepo ne ma ko ebusuya fie no mama e wo be gibie mama ya hwe ya to sudo kwa ma oni atoda mama wo ya atoda mama wa ni ato ayi kape dia tu no dia tie no bia ne papa o da bida abo si yen kasa fiefuo ebe ye atamfo yesi fia besinye twa ye adware nsuo be doso se de akropa jonso frem Lawrence ne kansa abo bi be ka no fra ntoma ofra dumas ani enko ya twaso wa Psalm 41 verse 5 wose matamfo kasa me ho bone se da be no be wu ama ni din ayera wote wose matamfo kasa me ho bone se ma me atamfo wo ba bia o hwe utimi kọ ko hu osofo bi na ebia nyame adom na dom achede ne kita no ni bi na ye oya fikimpe afa hoye ya ye oya ensatia wo hoi enye pe obi kra de nyankopon na obi nyina ho emma wani mmeri obi wate emma wani mmeri obi wate ne de wukure mu na ewurade ne de ama ho ayada bia meka se kita wan sidi mpa ewurade ne de ama me emma wani mmeri obi na de nyame beka no ayada bia meka memma ni mmeri obi so de asie mi kita wan sidi ewurade ne de ama me ade a wuntimi nya na nka nchiro bi so beye abi wa sofo mu ohun se adoma papa yi nyame adoma chede otimi yese na ye oya ami ma wani na what ebi wo fie obitimi hu dressing kura no ho ye le shi ne bi kwa uni obitimi hunu se de nyame abo wani mu kama yi no na furu ne boni nti onipa boni fo de nyame hye ne nso nyame abo ni putu kuru ne nima ye round se alatafo je ne to hunu wani ma ye dadwa na ye ne ya kokwa apai
nti ma oni na ho wate obetimi hu no wanim sie no ho ye na hye no nye na hwe na wadwa because aden obi bia ne ho ofe no ne ho ye hyi o dia se wan say yes o mama ho yi o ti David no na ne ho ofe Bible so ne ho ofe na ne ho susu wo nwi o ye kokko nti ne ni nua no mo ya mo oni na wo ni nipa nye agbeto menyofo no hwe kan yanko smata fo kasa me ho bone se na ben no bewu ama ni din ayira na so oba behwe me wo ka atorosem wo so wo behwe me a atorosem no wo ka mo oni na ho onyonko no wo yale e ma ne mehwe wate no obe miem me so oba ya den oba akomiem yes oni pori ye we sa na wo tu fie wo ade chi obi sa wo se wo ho ya na wo ho nya ne wa miem sa me so oni pori ye sa na wo tu fie ho ade che no obi sa sister ne na dia ho te sen utine ekọ o yamuna na ya o ya na ko ti sen no wa miem ma woni na ho wate enipa nyewu onye nipa se bisi na me pam Adam and Eve efiri true ni mu no o ma abofo mu kita nkarante begina gate na no ade jo ma yes ko to no te nipa nye nipa ye fucking wo bi firi wa brabom no wo ba nsa nye ni bi wate na wantimi anwie wiye wo ba bebuo skoto wo be de subanye bonni di na wo firi wakwan na wo sanya ba engine bi wate na wantimi anwie wiye wo baba be wiye wakoje tumi ade baba wiye poison wantimi afa nwu aduani afa no aya alert into wo baba be wiye mo ni na wate mo ni na wo nipa wansuro nipa wonyi nche na dia benyi ache so wansuro nipa wo se yenhwe ye ho yiye ne ma ye ntisa aboa wowo wo ye nitifuo papa aboa wowo wo ye nitifuo yeso wo ye bonsam yeso ye hospital symbol be ne sa ye yare anyo wo na wo ho Mwoni na ho. Ni na ho ate. Uni sika no se mo. Ye nipa na ne ya bonsamfo difo. Nipa na yeso wo ye bonsam, ne yeso ye ko health ya. Enye wo ne ye symbol wo ho. O ye nipa na ne ye ho abonsamfo abeyifuo. Ye ho abonsamfo abeyifuo. Ko ye nwie koso na ye ne ya obi wo hanuma ni nwie aba kwantrum no ni nwie ni krata na ye ne de se o ye me de o ye de be kofi o ye de be yese mo na wo enipa nye wo wansuro nipa wonyi nche wonyi akura asuro no na onya wo be ye wo oba behwa me waka atorosem omakoma atasense nhunu na ofia di kwakeka wana wata me nyina tutu me ho bone wosusu me ho ka bone abusudi akuta no na afia di oda hoyi wori nsori biem madam fupo me de me ho meto ne so no wose madam fumpo me de me ho to ne so no awodi maduani bi awodi maduani bi ni tora bia wodidi no bi ba buaso wo ya shampase se me ni bi ko brande me ebi ni ho me wonye ebo na wate o didi no obi ba buaso wate buaso enkra na efo no eba ye nyina nkra na mu ntete nkra na firi wa montem na ne yamandane besi ye njira nkra na mu entete nkra na firi wa montem adamfo bi a wonfa bibi papa bi amra wa bra bo ntufo pa no gya na chidi wonya damfo papa o ya fie ebi ni obi wo wiase a aya da na meka wobi wo wiase ya amone so mebo bra onu aka wontubi efi a wonsibi wo ye sansani na bra bani wo ye bo wo se bebo bra ne se enkrofo no mo de o mani ebe sound no mbe ya lete sabi na bi wo be mo attention he mo fo mu jimi no mo nkwase ate mo firi gwani so nkoko ye bo wo se bi kum so no a wo nteti ati ane pecha no no nti na abaaye aya de bia me kahwe enkrofo na ya mo mo so mebo bra de bia no mo potential afiri nipa ho de bia da no wo potential afiri wo nipa ne ho enti wo ma wo nkoso wo mesi ya wo si beku oso no a wo nu nteti atia ne so peche no because wo potential wo ma wo nko wani mo wo di bedire jini tu baby fa kwanchire jino dora ga no aturo ne dinu dia to gem no aka ni to no 28 egu ni so Psalm 109 ma mi eniema wo ho ate wo do hia ne ma afre me
do hia ne so be frɛ me mɛkyerɛ obi bia mo hu si yet bi bu obi emu obu a ya mo ne so mɛbɔ bra obu ono ma ya mo ne so mɛbɔ wɔ kra ye won to bi adan won si bi bra papa bi ani ne so oni aim oni future bia na dene se wo bɛsɛw why wo feature no bɛsɛw wo nyame aba oyi no bɛsɛw da bia no bɛma ɔbɛma wa bra ba akɔ back da bia ɔbɛ need attention from you ma me tuo mu go to ye from ntege wurege ye from ntege wurege atakwa me dan tuo mu tugu ne nneɛma ntimi nya den ɛndane ma wo hyɛbere tsafo ne na wurade ɔsɛ de aprona tete asɛ no ɛno na agya ne ɔno awurade wɔfa ɛne ɔde ahyɛ ne din konko ne nimonyam ɔsɛ madamfo pampo a mede me ho meto ne so a wodi madua ne bie no wama ne 19 so atia ɔsɛ madamfo papa a mede me ho to ne so no a wodi madua ne bie no wama ne 19 so atia wo we de ɔde atia wo da koro de besi wo se na ba ko atia mo na ka ɛfa no da no obi dwirie gum ti ma woni na ho ene wode ese wonan wo kina wo se no ana wani no ene wode be pecha no wo di frɛ uwie ho na abehunu to di ase krofo bi wa mo nyam bo wate to di ase wo bi aka che nsu ni bi black man with black sense black man with black sense na dwens sanda woni adwensa kom sisi mpanifu aba mo ntro mpanifu aba mo ntro wo mu tiri so dwom ntro nko a ntro turo fita ntima wani nya den enna ho ni nipa ba wo mo nye mpanifu aba mo ntro wo mo ntro hwe mo ni na ho hwe first no hini di asem tenene yo ese ahemfo ni bi wo mo ya kyro ya dane da wo da nufu miemia ane enko wose wa mane 19 so atia na wo awurade humi mobɔ na ma me so na mi ntua won so ka wose awurade humi mobɔ na ma me so na se nkrofo mi ntua mo so ka to sia ne samba na afo awurade tua mo ka me se na nadwin awurade ntua watamfo ka watwe wo bibia waye ne papa wo de bɔne atua wo ka ne o so aprada klante di ekire hia no nyame na wure tɔwo no awurade nta watamfo we de wo yi wakoma mu se wo bɛdɔ no a won no kita wo dɛncha wo bɔdwoma no di be gu odwene mu wodi no eso bi ntonsa fa nkohire ne busuofuo dabi obi ntonsa emfa nkohire ne busuofuo wo suruja ene honkunkunu tumi no ene nyame ahoɔden no embo ne hwefom efe hyɛbrɛ sesafo ne nawurade wo se de apro na tete asɛe no wo nawurade ne wo fa ma me kama koma to ye wote wode bɔne atwa aka waso de tia wo gu ani mas wo bi di bibɛ ya no ka mo na ne furu bɛ hyɛ Mejika mona ne man mo asasa ewiase ntwane ma wo be yare da dem wo nya yare safo jano wate jani mawurade ne wadi nhye de ka ewade ntone wure woso no na wure towo no wode boni na atia wo ka enkasa jani ma wunyankopon na wunyankopon betua ne ka wo hawo amane yare apinisie kukuruhwiase edam empani woni na sefo so da empa woni na sefo so da wodi nkomo na obi ba card phone enye nkomo nyina ni nipa betie enye nkomo bia ni nipa betie timito bia me di nkomo bia me de hyedem ekegu mi wadrupum me wi amatum enye nkomo bia no bi betie bi tima wani na ho nya ba bia be wo beduru nko anu de obi bekọ tima wani na ho wate na nneema ntimi nya dan ntimi to yie hyebere tesafo woni na wurade ye tete abetie no na ne cha no obi nkotonsa emfa nkohyira ne busuofuo to yafie we ne abayifo na aba no bo mpa ya ma na kompa onya hoden dia bese wiye wo bo mpa ya ma no onya hoden dia bese wiye timoni na ho wate susu ya papa ne tete susu obi abe hunu so ya mo no atam ne dia na abetire wo fie na da ne hose
wholesale when guest house obi e be mu so e mo bo no na better fi nipa bi o nya mo bo hwe mane na bonten no deserve so be da bonten na wade no wo deserve ensuo na wotimu no wakokọ no so okota wo okokọ no so okota okonum nsuo na wasa akokọ so de wo yi efu nsu ntoma no hope ya tie wakokọ no nsa so onto mo yi efu nsu ntoma no omo ko mo nsa no for that patada no ko pese omo ko mo nsa no wakokọ no nsa so ko yi efu nsu ntoma no ma me mane na bonte wo deserve ne boni nti na aba ne sa ehwo ne wo sefata na wo sisi wunim for the Christmas o ko fa na be fie ne no me na be bapam mo wadi na wati ne nipa ewo hoyi nipa nye ye bre na ye bre ene na me ma wani ada ho ese nipa ye nipa nye wo ye dwuma no na wono no sori ti ya wo enti wa ma wani na ho no wa mpe bibia amfa ammo ho ban wa mpe ne ma anware a wo to waduru abeka wa nkasa wo mpa ye ne ye sen muslim dey pray 5 times a day o kito no mpa ye ba ko pe anopa ko mo ko ka bankushi enti ma wani na ho esa wotu adu abeka wodu kuma wusunsum nya den ma wonam nya nyon ma wonam nya petampe wosu aborobo wutim de wutim ene den ha na mede wesi wani na ho enipa nyew nipa ene besode yetiam enya boa wo nwurem enya osaman onipa a woni nam no oni besode yetiam ta ya hwe nipa yi ene obia no nam bibie wo nsama kire no Yesu Kristo ni esuafo ne kobom pa ya odu baabi oso montwan omo gap wadamfo no me pa achew mane gap so ti ase mane gap na niyama ntimi nya den endane ma wo ye bre no aye bre Eradi nshiro bibia me ba ma eradi nshira ma me comfort entry utiem from England eradi nshira ontutu anamo nsiye maami adwa so utiem from England eradi nshira brad Daniel utiem from New York Bronx eradi nkan ho do so utiem from Tish erade enka ho mechia osufuo nyina ene anadwin de mesrensen kare mu nyankopon ama wo ne se onfa wonsi baabia ekron me ba mama baby suso eni nua etie me from Georgia omo biatum gboho ewo Georgia ene nwumre me de nchia kese efrim of Penny Homa Warrior Empire fo nyinara mechia mo ne den Yuguso ye spiritual things no ewo Warrior Empire group no eye spiritual platform opese oka ho a eho de revelation ko na ye wo ho edisem opese oka Warrior Prophet Empire no ho obefa me 0553733808 mechia England fo nyina ma me sewa utie me from Germany for ya mo ya konkonsafo nti ma se wa ya no ahwe ho yi wate Germany for wo mo ya kon Ghana for bebregu Germany wo mo ya konkonsafo abayifo wo so yom papa no mo so de tiam Eradi nshira me nua ba mama Janet of Germany wa besra me Eradi nshira ba pa me tia wo ne nkwada ne nyina aya ma anti boza wa chire ho ma me wate Eradi kan ho oba Janet Eradi man ne ma endane ma wate obi bia ma modin me tia wo Eradi kan ho ofa umfra domo kwadom Eradi nshira bibiri medi anwum wen eja obia ekwan uchiri yanya yeso ya den yetan obi bia uchiri ye no yeso ya den yetan
yes, you don't know. You're not your Forgive your name. The warrior prophet. What's in the 12 say? What you in the qua? What I know, what I know, quay. Already I said that. Man, you are not for no. I was in so much fun. I'm a funny now, catch you. What is also concrete? What is also concrete? Say out here. What is also concrete? Any other way? I'll be a crown. I want you to share. And you know what over here. Robert Gideon for yes, I don't know. The warrior prophet. So go crash them. To me, not send them. On the edge of my one in my. If you want to be able to be in the way. No.